Ester, ti nkron. Na bosome a ɛtɔ so dumienu a ɛne bosome Adar a ɛte sɛ ɔbɛnem no da a ɛtɔ so dumiɛnsa no ɔhene asɛm ne ne mmara no duruu sɛ wɔdi soɔ no, da no ara a Yudafoɔ atamfoɔ ani daa so sɛ wɔbɛdi wɔn soɔ na ɛdanee sɛ Yudafoɔ no mmom na wɔdii wɔn atamfo no soɔ no, Yudafoɔ no boaboaa wɔn ano hyiaa wɔn nkuro mu. Ɔhene Ahasweros nsase nyinaa so, sɛ wɔde wɔn nsa rebegu wɔn a wɔpɛ wɔn bɔne no so. Na obiara annyina wɔn anim, ɛfiri sɛ na wɔn ho hu aka amanaman no nyinaa. Na nsase no so mmapɔmma ne amradofoɔ akɛseɛ ne nkumaa ne wɔn a wɔyɔ ɔhene adwuma no nyinaa boaa Yudafoɔ no, ɛfiri sɛ na Mordekai ho hu aka wɔn. Ná Mordekai yɛ onipa kɛseɛ ɔhene no fie. Na ne nkata hyee nsase no nyinaa so. Na ɔbarima Mordekai no de, kɛse yi ara. Na Yudafoɔ no de afena ano ne okum ne ɔsɛeɛ kaa wɔn atamfo nyinaa, na wɔyɔɔ wɔn atamfo no sɛdeɛ wɔpɛ. Na Susa aban no mu no, Yudafoɔ no kum na wɔsɛee mmarima ahanum. Na Parsandata ne Dalfo ne Aspata ne Porata ne Adalia ne Aridata, ne Parmasta, ne Arisai, ne Aridai, ne Waisata, Yudafoɔ ho hiahiafoɔ Hamedata ba Haman mmabarima du no nso, wɔkunkum wɔn, na fomfa adeɛ no deɛ, wɔamfa wɔn nsa anka. Da no ara, nnipa a wɔkunkum wɔn Susan aban mu no dodoɔ bɛduruu ɔhene no anim. Na ɔhene no ka kyerɛɛ Ɔhemmaa Ester sɛ, Susa aban mu na Yudafoɔ akunkum na wɔasɛe mmarima ahanum ne Haman mmabarima du. Na ɛdeɛn na woayɔ ɔhene nsase a aka no soɔ? Nanso ɛdeɛn ne deɛ wosrɛ na wɔmma wo, na ɛdeɛn ne deɛ woda so repɛ na wɔnyɔ? Na Ester se. Sɛ ɔhene pɛ a, ma wonnya Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no kwan so ɔkyena, na wɔnyɛ sɛdeɛ ɛnnɛ mmara no teɛ, na Haman mma du no, wɔnsensɛn wɔn dua no so. Na ɔhene no kaa sɛ wɔnyɔ sa, na wɔhyɛɛ mmara no Susa, na wɔsensɛnee Haman mmabarima du no. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no boaboaa wɔn ano bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem da a ɛtɔ so dunan no soɔ nso, na wɔkunkum mmarima ahasa Susa. Na fomfa adeɛ no deɛ, wɔamfa wɔn nsa anka. Na Yudafoɔ no nkaeɛ a wɔwɔ ɔhene no nsase no soɔ no nso boaboaa wɔn ano hyiae, na wɔperee wɔn nkwa, na wɔnyaa wɔn atamfo ho asomdwoeɛ. Na wɔkunkum wɔn atamfo no mu nnipa mpem aduɔson num, na fomfa adeɛ no deɛ, wɔamfa wɔn nsa anka. Bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem da a ɛtɔ so dumiɛnsa mu, na ɔnyaa ɔhome ne da a ɛtɔ so dunan no so, na wɔde yɛɛ apontoɔ ne anigyeɛ da. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no boaboaa wɔn ano, ne da a ɛtɔ so dumiɛnsa ne ne da a ɛtɔ so dunan so, na wɔnyaa ɔhome ne da a ɛtɔ so dunum mu, na wɔde yɛɛ apontoɔ ne anigyeɛ da. Enti nkuraase Yudafoɔ a wɔtete nkuro a ɛho nni afasuo mu no de bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem da a ɛtɔ so dunan no yɛ anigyeɛ ne apontoɔ da ne da pa a wɔde nneɛma mema wɔn ho wɔn ho. Na Mordekai twerɛɛ nsɛm yi, na ɔsoma maa wɔde nwoma kɔmaa Yudafoɔ a wɔwɔ ɔhene Ahasweros nsase nyinaa soɔ no nyinaa, wɔn a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri no, sɛ wɔmma yei ntim wɔn mu sɛ wɔnni bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem da a ɛtɔ so dunan ne ne da a ɛtɔ so dunum no daa afe. Sɛ nna a Yudafoɔ nyaa mu home firii wɔn atamfo nsam ne bosome a ɛdanee wɔn firii awerɛhoɔ mu kɔɔ anigyeɛ mu na ɛfirii abooboodie mu kɔɔ da pa mu, sɛ wɔmfa nyɛ apontoɔ ne anigyeɛ ne ɔyɔnko ne yɔnko adiama ne ahiafoɔ adekyɛ nna. Na Yudafoɔ no sɔɔ deɛ wɔafiri aseɛ reyɔ ne deɛ Mordekai twerɛ brɛɛ wɔn no mu sɛ Agag ne Haman a ɔyɛ Hamedata ba, Yudafoɔ no nyinaa atamfo no, dwenee Yudafoɔ no ho sɛ wɔbɛsɛe wɔn, na wɔtwee Pur ne ntonto sɛ wɔbɛdwerɛ wɔn na wɔasɛe wɔn. Na Ester baa ɔhene anim no, ɔkaa no nwoma no mu sɛ n'adwemmɔne a ɔdwenee no Yudafoɔ ho no nsane mmɛbua n'atifi, na wɔnsa no ne ne mma dua no so. Enti wɔfrɛɛ nna yi Purim, sɛdeɛ Pur din no teɛ. Enti nso, Nwoma yi mu nsɛm no nyinaa ne deɛ wɔhunuu no asɛm yi mu ne deɛ ɛtɔɔ wɔn soɔ no nti, Yudafoɔ no maa no timii, na wɔde too wɔn ho ne wɔn asefoɔ ne wɔn a wɔde wɔn ho bɛbata wɔn ho nyinaa so, sɛ wɔmma nna yi mmienu nntwa mu, sɛ wɔbɛdi no sɛdeɛ wɔatwerɛ ne wɔn berɛ a wɔahyɛ no daa afe nyinaa no teɛ. Na wɔnkae nna yi na wonni no awoɔ ntoatoasoɔ, mmusua, nsase ne nkuro nyinaa so. Na Purim nna yi ntwa Yudafoɔ no tiri so, na ne nkaeɛ nso to ntwa wɔn asefoɔ mu. Na Ɔhemmaa Ester a ɔyɛ Abihail ba no ne Yudani Mordekai de tumi nyinaa twerɛe sɛ wɔbɛma Purim nwoma a etia mmienu yi atim. Na ɔsoma maa wɔde nwoma kɔmaa Yudafoɔ nyinaa kɔɔ Ɔhene Ahasweros ahennie nsase 127 no so, ɔmannwoeɛ ne nokorɛdie nsɛm, sɛ wɔde rema Purim nna yi atim, ne berɛ a wɔahyɛ no mu, sɛdeɛ Yudani Mordekai ne Ɔhemmaa Ester ama no atim wɔn mu no, ne sɛdeɛ wɔama mmuadadie ne wɔn sufrɛ nsɛm no atim. Wɔn kra ne wɔn asefoɔ mu no. Na Ester deɛ a ɔkaeɛ no maa Purim nsɛm yi timii, na wɔtwerɛɛ no nwoma no mu.